wee <Sélere> ma kwaba <hazisa> ha di ba mystical secret so eye mu amusu n foko apia <hazisa> na <hazisa> maso amini mehe shi a <hazisa> yace same <hazisa> dinka <hazisa> kachasị isi anu vidiyo no, enye bebara ebe gos hejimanu ya <hazisa> nye na ofie enye fungundum enye 25 for april enye fungundum na meyɛ obi adwuma biama no na ebia obi bɛhia mboa ɛno ntyina ma yɛatweka mmirɛ si so ɛne fomu dee na ankasadene yɛ bɛyɛ ndeɛ yɛbɛyɛ yɛ woth bootsn woth boostn woth bosn n mone ratus woth booston ne mne ratuus ɛno no yɛbɛyɛ ho adwuma na I didn't hear a beer. I didn't hear. you be here? A glass <laughs> plate. You been here plate. By and I say glass and I say ceramic. I will say glass and I say ceramic. Make a ceramic and make sure I didn't hear glass di obi enim glass kyerɛ sɛ ade ebi tunu abɔ sɔni no sɛ ceramics nso furu sɛ mbɔɔ ebi tunu abɔ ntu bi nya sa so, se fru, n n plate ne baako sɛ woyi su glass pɛɛ e, yin di aa ɛnɔɔ e, mo aba woyi su ceramics na wɔ sɛ oyui su deɛ ɔmo no yɛ e, white woyi su glass plater ɛnom e, sɛ na yɛ e, transparent dada bɛtisɛ woyi su ceramics ayɛ su ceramics e, mo no ɛyɛ e, e, white. we are we been here glass cup glass cup and i say any glass beer been in the form of cup either wine glass or any type of glass beer in the type of cup and i say here we are sugar A and a brew sugar

nti sɛ wonya saa ymayiwwiea kwan bɛɛ na wɔbɛfa so a wobɛyɛ ndɛ wort boston ɛne spiritual money rituals no fa plate no fɛsi bebi a ɛyɛ pteemu bebi a wiabɔ a bsi hɔ anaasɛ bosome paeɛ a bsi hɔ deɛ mekyerɛ woyno nwumereyi na akɔsi nyamboa ɔkyena fridayanapa mfa ho nke si sɛ wohwe video yi na se date ama hyɛn yɛ nda kɔsi ɔkyena na pa no apa ho na wopɛ sɛ woyɛ a yɛno da a ɛyɛ okrada a day to so, okrada a day to okrada nti sɛ ɔwɔ friday ɔbɛyɛ no saturday against friday yɛwɔ thursday ɔbɛyɛ no wednesday against thursday nti apaafo ɛndɛn no wɔn tumi ayɛ.

yà wọ client bibilọ ọsà di kanti ntì mẹfà ni sẹ ọ yi sọ ebia dollars ẹ dollar bill ẹ na ọbẹ yìá just a dollar bill is what you need nti sẹ ndéẹ sẹ one dollar bill ó sẹ two dollars ó sẹ ten dollars ó sẹ fifty dollars ó denomination ẹ ẹ na paper form na note bẹyìmẹ baako pẹ ǹtọ ọdí bàtọ plait ni mu ọdí to plait ni mu ọ ǹawọ sa wọsi kyire ọdí egum wosaa wɔ asikyire no gu maa wosa asikyire no de gu mu wi a fa nsuo no gu glass cup no mu anan wine glass no mu o de gu mu wi a na odi esi kyire no a ɛwɔ plate no fasimu nsuo no wɔ cup no fa cup no a nsuo gu mu no fasimu plate no a sika no ne asikyire no gu mu fasimu.

na waka problem nyina gu so yɛwɔ recitation a woso recite de gu so by for the sake of time ntino menntumi nyɛ saa recitation no nyinaa wha ɛna nyadeɛ a metumi abɔ me tirimayɛ because eh, documente1 ɛwɔ e sɛ mehwɛ na meyɛ dɛn meka no as t by ot nti for the sake s so, wonnya uh, recitation ka wo deɛ woohia efa gu so wosi kasam a wonyia ke gu so sika a wofa e si wonyia ke gu so oke gu so wia na wode asi efesi baabi a ewia ana si e abosom ne bɛtɔ so wode asi baabi a ewia ana abosom ne bɛtɔ so a uwia na ɔkasa nsɛm ne nyinaa egu so ba repeat no seven times ɛwɔsa wɔyɛ adeɛ wei osɛɛtisi we hɔ na ɔyɛ the first one seven times first one woyɛ bifoɔ enyumiri ɛn dɛ eight o'clock p.m enyumiri nti e wɔyɛ first one eight o'clock niriba ɛbɔ e enyumiri twelve o'clock a ahomacho twelve o'clock wɔbɛsɛn yɛn sɔre na wɔasan repeat the same recitation a wɔreka nye no seven times ndeɛ wɔwɔ yihia wo sikasa mu wo adwuma sam sibia wɔn nsa bɛkɔ wano sibia wɔn nso benya bi ato obutom ɛno e ne yɛ wɔwɔ problem mɛmɛdeɛ so nso w'odi so, so. nti wo na wɔn ne mu deɛ ɔbɛka nti oka twelve o'clock be ne wia na akɔyɛ fourteen na ayɛ yes, sɛ w'aka seven seven two o wia adekye ana pa ana pa no between six to seven o'clock before sɛ ewuia no be pii ɔbɛsin akɔ hɔ na ɔka kor piki saa adiɛ no the same thing seven times na ayɛ twenty one nti o bɛ yɛ no seven seven saa three first one eight o'clock second one twelve o'clock third one the last one ṣubi be between six to seven o'clock woyɛ awia fa asikyire no fa gu nsuo no mu wodi asikyire no agu nsuo no mu a ba bɔ sika no na fa sika no fa no nu asikyire ne nsuo no mu na asikyire ne nsuo no mfra sɛ asikyire ne nsuo no fira awia awia a wɔbɛma adeɛ na ɛkura wɔn no so na wɔn akɔ pe biribi a edua esi a ɛbɛn.

Elbisebe as a point of contact for wealth boosting and money rituals for you! Nti, Di awọ ende 25 April 2024 Money Ritual and Wealth Boosting and Home. Uh, Na di eti a mi yẹ sáà viidi o wa yi is because ẹ mi yọ obi edwuma. Edwuma bẹ́ẹ̀ ní àmì yìí.

meba no adi 5 7 years we di 10 years, years we di 15 years we di 20 years menwu nakyi bio asɛm wo baako memmɛnses m ba mba for 2 years mba for 3 years mba f f yers ma f yers mba f t0 years saa nnipa no ho adwuma naanap a myɛ ye ye

beebi a yɛnam yi wohwɛ a bɛ beho sɛ nyame bewa wansi a na bɛ we wunyi mm. nyame bewa wansi a na bɛ we wunyi ɛwɔ ha ɛnyɛ nyame bewa wansi a na bɛ we asam na mɛka kɔva.